sɛ obi de tuo kyerɛ wo so a, ɛnyɛ tuo. Yɛma wei toa so kyɛ a, ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ agorɔ sɛ afei deɛ obi de tuo kyerɛ wo so a ɛyɛ agorɔ. Etuo deɛ yɛndawto. Enti na mpanyinfoɔ sɛ etuo mu osu, monim deɛ ɛhyɛ mu. Enti yɛndawto tuo. Never in the community should we get to a, a, a point where somebody points a gun at you and you are, you are feeling within yourself so a toy gun. Mehwɛ Ɛnsɛ sɛ eduru saa position. Mehwɛ Kwaku Manu ɛnna mu Kwaku Manu video bi a na ɔno one lady ɛna the driver a ɔso yɛ boat driver ɔsɛ dɛ a ti ɔpake yɛ na ɔse lady no complaini in the video lady no yɛ Kwaku Manu ne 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 sister ɛna ɔka kyɛn so driver no ɔwɔ sɛ ɔde ne duru fie no wamfa ne nuru fie na Kwaku Manu si firi kaa nim ɛna wapproachi driver no ti wapproachi driver na driver no se Na sɛ kaa no nso wɔ bi wobɛtumi de no atoa so akɔ fie. Na Kwaku Manu wɔ saa tuo yi toy no bi hyɛ no na wayi de ahyɛ akoa no so paw paw na lady no nso ayi ne deɛ na ɔnso paw paw paw. Na ɔmo sɛ ah you see influencers ni bam and it is getting serious. Wonim sɛ nano ɛwɔ mos ɛyi Brɛman side hɔ boys fɛ bɛɛ five yɛ sɛ ɔmo de toy gun no bi ɛna ɔmo kɔɔ fuel station ɔmo mart hɔ no ɛna ɔmo kɔɔ girl no girls no. Obi tɔ ade, hey, hey, bring your money na ɔmo yie no bi pa pa pa. Ɔkyena bi, they will send real gun there. Yeah. We should not encourage this. Exactly. Me obi a nipa edi agorɔ, I allow people to play. But this is not something that we ought to encourage. Me se, obi bɛbɔ obi tuo paa ɛwɔ mu. Nkurɔfoɔ ɛde bɛ start adi nsɛmɔne. Yeah. Ɛna sɛ John me se, saa nkurɔfoɔ na wɔn kɔɔ saa fuel station na wɔn kɔ yɛ sɛ wɔn di agorɔ no. Ɔkyena so wɔn san kɔ biem na tuo paa wɔ mu a. Na sɛ girls ne prevent wɔn wɔn bɛka sɛ wɔn adi agorɔ a ɔbɛku obi ɔbɛku tuo number one number two ebi a ne tuo nim but na mi suro ne ma gya na wasesɛ sika ne kɔ mhm. agorɔ agorɔ bɔ sɛ ɔmo ɔmo yi ɛde kɔ ampa agorɔ agorɔ bɔ sɛ obi de ebi esi so hmm. sum bi mu na wagye o phone na ɔde kɔ we should not encourage this we should not get to where people feel that etuo si so enye tuo mhm. ɛyɛ sɛ bere bi obi de tuo si so ɔwɔ sɛ ɔde tuo na esi so. Look at it o. The moment you see, begin to doubt. Eh, wɔn wɔ Saturday no. Etuo wa hwɛ obi bɛ kun kwa. Saturday na mi nam Kejetia. Na sɛdeɛ wɔn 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 business no sɛdeɛ wɔn wɔn tontɔn saa nneɛma wei. Wɔn business no si kɔ no. Oduru Melcom anim hɔ a mekɔ yi eh, Saturday no. Oduru Melcom anim hɔ a boys no. Charlie mu mu obi anyɛ ne bullet o ne yɛ kɔ. Na ebi mu fi wɔn wɔn PZ hɔ no. Na wɔn ba. Ɛna wɔn abɛhyia ɛwɔ ayi ayi. It's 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 mfimfini hɔ it's serious. Nti like why ne bɛkyerɛ so first sɛ sɛ wo ne yɛku nti ɛsɛ sɛ wei sɛ bɛyɛ wɔ akura asɛm ɛna ne ɛdi ahoto kura deɛ yɛku wa wowu nti ne wonni agorɔ biem but ɛno na yɛ bɔ wa wowu yɛn nsa de yɛ ɛno kura de ɛtim de etu ayi dua yɛsisi dua na na yɛde matches na yɛde tie na ahyɛ na bi tie na yɛde bom pa but deɛ meka sɛ John ɛnsɛ sɛ yɛ get to a situation where nkurɔfoɔ adwene wɔn sɛ ɛyɛ agorɔ. And celebrities are endorsing saa deɛ yi. That is my I fear. saw one. Celebrities na wɔn wɔ Europe na wɔn deɛ na ɛyɛ water pistol. Aye. And they colour it. Yeah. Eti o sɛ John okura bi mi kura bi. Sɛ mi mi deɛ no gu ho nsuo no gu ho a mi na ma ku. Ɛyɛ water pistol. But wei deɛ akɔyɛ sɛ agorɔ na nkurɔfoɔ kurakura tuo ɛna ɛbɔ pa pa pa. Daabi anigyeɛ paa ɛwɔ wiase dɔɔso kyɛn. trying to use a gun to play. I do not endorse this. Debbie. Right. Bebe, eh, sɛ bɛbɔ star 439 hash ne yɛde sika no pɛyi na yɛdwade. Yes, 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 yes.